Abusuafo me chiachi obi ama yine ho akwaba e de baba Grace TV so this is twedi amponyanko pa dum abusua ye nyina ye ho eye se de nyina enim that Lumba wu achi ensensem a ade achi ade esa etodwa e wo ye mountain so ene nyina de som ye ho na ye sua mu ade na won se that Lumba wu ye no asem ba ko a ni wu achi abeje ntre ha pa ye se obi si wo ye will to ho ebi si wo anya will ebi si a wo ye will e ma na will kra wo de ma so mesi ana wo de ma obenten wo de ma papa bi wo de ma mama bi wo de ma grante bi sansum we ye di mu komo a ama do na ache o ma dwen e de fa ho ebi kra si a ebe de na ehu se samanse ya that Lumba ye se e ampa so wo ye bibi sa e nokre ana se ye nokre chese bibiri na ma fa ache o ma dwen na onim se de ye man Ghana ye mra mu titie na wo ye will a ni yie mu a for safe keeping wetin dey call dying court na ye dey ato court wa na kire bi uye nyame dey a court abedi ho adanse a kire se no kure aso asi ana obenten ya uye nyame dey oye nsamanse ya wo dey be dying court for safe keeping na that's why I was say na the court no akinkan dey a kire efa ne afa nyina na obi ahu dey wom na search from the Accra High Court and they said that Lumba wanye will be our ayin abusuya search and free Accra High Court aba nhwemu aye ne say that Lumba wanye will be a will be any Accra High Court what that Lumba dim say one yet to ho say ni wachi e bia de opese we ne ne mani we nko ha we mfa na de ye mfa nto so na yi na ye ni mu nkomo na ye ntiase ye yes ntie na da so sabre ye busua ye hwe no say in the High Court of Justice Probate and Administration Division, Accra, AD 2026, after the death of Jesus Christ, 2026. And we have rejoined and now say, in the matter of the estate of Charles Kojofusu, aka that Lumba, disease, next that Lumba, the Wechi, Nema Weja Wechi, Natures and Sons and Semnoa. Now it was what say, now on say, you also please conduct a search in your registry to ascertain as to the following. Let's say the registry no, any office no, any court no, you should my and some way person who says say in the city of Portuguese can or say whether or not the late Charles Kojofusu, aka that the Lumba, deposited the last will and testament in the registry of the High Court. And then say court no probate and administration division no. My who said Charles Kojofusu is friends that Lumba. Or then someone see me but to court war ansa na oye nyame dia na ohwe ansa no na o see no record na so man hwe mu a ahwe omo division no mu ahwe omo akais mu ne bibia mu a bibia ni wo ya express that Lumba oye nsamansie bi edibi jai court me sure the Accra High Court afi yon say obas ken question na and your follow up question saying ke bia na nsamansie bi wo ho an obusa ho asem o say if so, what date was the last will and testament of Charles Kojofusu, aka that Lumba, deposited at the registry of the High Court? And also, Shee ni honum. As I say, what did I say? No record. I was wrong. There will be any any follow-up question be and I say follow-up question be a bare null and void. And also to us be able to say, what is the name of you? What is the name of the person who deposited the last will and testament of Charles Kojofusu, aka that Lumba, at the registry of the High Court? And also on the Shee on dash now it's and say will be any of them. Baby will say, what is the name of the lawyer who prepared the last will and testament of the late Charles Kojofusu, aka that Lumba? And also Shee and at the chat will say any further information or development on this matter, and also be anyone was dated at Jan Chambers, Accra, the 16th day of January 2026. Next, Busuya. Now, what you try we are you, and sabi, and if ye last week Friday, ye try we are, and a Carter free court about bonting. It was endorsed by the Registrar, High Court, Probate and Administration Division, Accra, 19th January 2026. Next, and I know the year. We are no mere about pounds in my dear Samson 2:37 p.m. And a court endorsed and said, Tim, so no correct. Exactly, we are about bonting. If you're home, that Lumba, when ya will be our when ya someone see be our home, ya court also verify at the stamp a boom as a court now verify me in ITC. Said the city, the Registrar of the High Court, Probate Administration Division. James, let's say, and ya no credit that
on say nsɛm na from so that Lumba wayɛ nsamanseɛ na nsamanseɛ a wayɛ no ɔde asomasi na ɔbɛnti di na ayɛ na wo no mpo sɛ yɛka sɛ yɛbie ma kan mu nsɛm a ebinom bɛnya shock ebinom bɛyɛ disappointed ebi akoma bɛtu ɔsɛ tete nsɛm bebree nyame nkyade sɛsi adeɛ Accra High Court ɛde krataa aba abɔnten yɛ a yɛyi na ɛde ato so a that's why yɛgu so di mu nkɔmmɔ sɛ biribiara sɛe ni hɔ will biara sɛe ni hɔ ɔn sɛ mɛdi ka aka no sɛdeɛ Ghana yɛ mmara ne amammerɛ ne amanesie no ɔyɛ will a ne yie mu a ɔde kɔgya court sɛbi for safekeeping sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔn sɛ busua ebi kura Amerika sɛ nipa no ɔyɛ nyame deɛ no ɛfa ne ɛfa bi nka ɛfa ne ɛfa bi twɛm anso ɛwɔ ho enti sɛ kɔba sɛ bi a ɔyɛ nyame deɛ na lawyer ba bɛkenka yɛn sɛ hwɛ lawyer de ba yɛn sɛ hwɛ na emum lawyer de ba ebia na gidie bi enim nti ɛne sɛ kɔdan court na free court na aba deɛ a madike aka sɛ is for safekeeping ti no bɔne bi anim ɛna ɛbɛyɛ den sɛ Accra High Court na ɔde adanse aba sɛ osamansi asomasi na ɔbɛnten yɛyɛ ɛnie seesese a sɛbi ɛbɛma nkaw bia wɔ nipa no ɔyɛ nyame deɛ no yɛ a ɔna yɛ nsamanseɛ no ɛyɛ deɛ na signature ne adeɛ nyinaa bɛka ho bi yɛ bɛwɔ court wɔ for safekeeping na wode yɛnhwɛ biribi wɔ ase okay yɛka sɛ will koraa ɛba bɛdi ho nkɔmmɔ but yɛnhwɛ biribi wɔ ha from education kakra yɛ ɔsɛ during the lifetime of the testator na safe custody ɛno na meka ho asɛm sɛ you may choose to register and deposit your will at the High Court for safekeeping while you are still alive. Na sɛ ɛberɛ a wote aseɛ koraa no woyɛ wo nsamansi a wote aseɛ no wobɛtumi de akɔgya High Court sɛ ɛbɛyɛ wɔbɛhwɛ so yie ɔn sɛ court deɛ wɔ hɔ a ɛho ɛma asɛm kyina nko ebi ade to baabi a akɔkɔfo ha ne amane aba enti ne yie mu ade gya High Court a ɛyɛ na yɛ for safekeeping sɛ ɛbɛyɛ abɔne bi amam ɛna afei ɔsɛ procedure ne sɛ the will is placed in a sealed envelope and the registrar will give it a registration number often for a small fee. Na sɛ samansi a ade bɛkɔ no yɛde hyɛ ɛyɛ envelope mu kama ɛsili ano yɛ obi ankɔ tempa obi amfa ne nsa nkɔ ka ɛnkɔ yɛ deɛ nsɛm fɔtɛ biara registrar no ade registration number ɛde ama samansi a ɔde aba no yɛ ano sika kakra bi na abetua afei ɔsɛ identical and yes animal, you know, say this prevents the will from being lost, destroyed, or hidden. And correct. It's an answer one found could jack to sa, maybe I will not see baby, maybe I dawa them the wafia, or be bet me a quack time. Nippon be all share, or so maybe we know, say, except Buniwa, the S Winyano, oh, yeah, over to me a time, Eddie Johnny. Over to me a quack was saying. And once bet me a yera, maybe I will be free at the tunnel. Obi tam all the odyssey baby abede ho obi no ka se o cry bia wa anyese wanse bia ebede ho so ni na nse bia nipa no se odyssey ofie nipa no se asomasi ana obenten se o se ni meti de se bi ebia oni ho a menyi ni se the japan ye o de mbeka ho obeche ama me bi yes ade ametam ba de koja court dia enam se yesiri no court High Court the man registration number na baby e won obi amfa ne nsan kokanti aya na eboa pa and says ya from the court no say that Lumba nya will be how from Accra High Court that Lumba nya will be how there is no will now upon the death of the testator nipa no a oyen samanse no na say yen samanse no owu a e dey na koso yen hwe o say mandatory deposit o say if you have possession of a will belonging to a deceased person, it is a legal requirement to deposit it with the High Court within 14 days of learning of the death. Let's say, empo that Lumba will be no jar will wait that. And anyone here in Yamediano within 14 days, Mara actually upon say, all found Congo jar High Court or say, oh, that Lumba would 26 July, 14 days, August something. We have on August best 10th, August 11th. From that 26th now, August 14th, and so August 11th and August 10th. No, I was a deal when you said that Lumba is a man saying one in China, only baby channel. Or the court say that the Lumba well. Na any na the court. A brown betty say Nipano Ayanya Media, no your barco. And a criminal offense when say failure to deposit a will within this time frame can result in a fine or imprisonment as it is considered a criminal offense. Okay. And also once I don't know. Now, you can't say will cry and once until me did he say that Lumba will be sa and court no ya way. Ya and Cabra yeah pay information we court the bed dying because we have the right to information bill. Yeah.
kabetimi aboa men kan sa na yes enti o san sensen we a ho no yen hwe bibi e wa ha se abusua ye ka say will cry will why the team will or say yes power to make a will or share yen will act no more 1971 or say any person power to make a will or say any person of or above the age of 18 years may in written and in accordance with this act make a will disposing of any property which is his or to which he will be entitled at the time of his death, or to which he may be entitled thereafter. Na sɛ nipa biara wɔwɔ mfinhyia du wapa mfinhyia du wɔtwe wɔ 18 years above 18 years no ɔwɔ akwanya sɛ obetumi atwerɛ sɛdeɛ mmara yi ɛsi teɛ the Wills Act no ɛsi teɛ so obetumi ahyɛhyɛ ne nsamanseɛ yɛ agyapadeɛ bi a ɔwɔ agyapadeɛ bi a ɛyɛ ne dea agyapadeɛ bi a obetumi anya ne wɔ akyi ne nyinaa obetumi ɛde ama asomasi anaasɛ ɔbɛnten sɛdeɛ Ghana mmara no esi ɛteɛ na mmom ti biribi wɔ ha sɛ ɔsɛ no person suffering from insanity or infirmity of mind so as to be incapable of understanding the nature or effect of a will shall have capacity to make a will during the continuance of that insanity or infirmity of mind. Let's say, Sabi, ɛkɔba sɛ ebi a nipa no a ɔsɛ wɔyɛ nsamanseɛ no mesrɛ me ka wɔn madaroma ebi a na wadwuma ha bi kakra anaa nneɛma nhyɛ da nkɔ yie mentally wɔnyɛ sound deɛ dabi yɛmfa no will no anaasɛ wɔnni akwanya so wɔyɛ will because sɛ nipa no wɔ adwuma hɔ anaasɛ nneɛma nhyɛ da nkɔ yie a obi a betumi aka asɛm agu n'asom sɛ yɛnkɔ yɛ sei na kɔtwe sei na wadaadaa na wakɔyɛ de ama no nti hwɛ sɛ wɔyɛ of sound mind na afei wɔatumi ayɛ saa that Lumba so was of sound mind sɛdeɛ yɛn nyinaa anim no yɛ nyame adom no nkwa ne ahoɔden ɛma ɔbɛto nnwom ma didi ndu akyire wiase na agye ne tom it is of sound mind a mesrɛ meka sɛ ɔyɛ ho bi saa kakɔɔto no ɛma yɛn nyinaa yɛ ho na yɛate aseɛ sɛdeɛ ɛsi ɛteɛ but then sabi a me no ka sɛ deɛ abusua that is it from the Accra High Court there is no will for that Lumba Charles kɔdwefo so ɛberɛ no nti yɛmfa kakra no mpɛ sɛ kenkan ne yɛte aseɛ no a ɛdema bɔbɔ so kakra ama yɛ nyinaa yɛate aseɛ no nti there is no will for the late Charles kɔdwefo so that Lumba wei deɛ yɛsɛ yɛde bɛsom yɛ nyinaa yɛ ho na yɛde akyire nti wo sɛ asɛm papa Shee abɛka pɛn sɛ nokorɛ deɛ ɔno ne sɛ bra Charles sɛ will biara sɛ ɛne wɔ ma papa Shee koraa bɛka biribi sɛ amanfoɔ bɛkyɛ ne yɛ nyɛ asɛm ketewa ɛbɛtwa bɔɔ no a kɛkɛɛkɛ bi kyerɛ no a because bɛka sɛ wo na wonim wayɛ wo bi hɔ yɛawo no wɔ alɔyafoɔ bi wɔ ne adeɛ bɛtɛ nyame nkyɛn de sei na Accra High Court ɛde aba bɛto dwa yɛdi nsɛm wɔ yɛakyi deɛ ɛbɛsan atɔ fam mu bi ɛbɛsan ba abusua ɛde abɛsom yɛ nyinaa ho ne ate nsɛm ase yie na bibia ayɛ aso yɛ wodi de kwabena wosu mede ase sɛ wogye brɛ na wohwɛ me yɛsrɛ nyame sɛ ɔnom fa ne afa nyinaa nte aseɛ na yɛ nyinaa ntimi fa akoma pa nka mom ɛmpere ɛma yɛ man Ghana ntompɔ that Lumba ɛwɔ yɛ akyi nim sɛ nyame na bɛbɛm na wayɛ bibia aso yɛ kae sɛ obi trading enterprise ɛwɔ Kumasi South Central Junction ɛsɛ ɔma sene ɔpata de papa ɛmpɔwa papa ɛne perfume papa de amesrɛ wo tutumika ɛkɔ Kumasi South Central Junction hɔ na obi trading enterprise wɔ ɛkɔ kyɛntate papa ne perfume papa no bibia nkɔ mfama saa so na meka for Battle Grace Financial Services the amount or say financial freedom for everyone. Ghana for America and Canada insurance ones and some financial assistance there and no one Battle Grace. One year idea any trip na yakope insurance kama na bibi akwe dia mai. Ono we adwuma na akwa hujima obetam sika boom e dia ma so ohia sika. Yes sika boom obetam dia ma no. Eto tax mbie ni umpewe na dia na ope. Ene ko ba se ono mo ye adwuma so na how na amane bi ba na bibi ntima da sum na so ntimi nya adwuma bi mu a ombehwew akopim so be nya me dia no ma hwew man so akopim so be wi suapon umpewe na dia na ope. Battle Grace Financial Services fanamba no na me ya me maame ahnewe da na kusi twin komo de bia animu a na wie yi ma e we na radio Yesu Kristo dimti amen abusua ebepem yi be hia bi de kwabena usu makra bye bye.